ahwefo ami nworu mu ho ena nwumire yasanga hia bio a na yakwa abasronko ena mede mam ewo AKRO live so sane amunimu no benada no num ne fa bia de edu sabri a na ye kenkan me kenkan me bre ena edu aninti sane ye nimu no ye kusika nhoma na na yeguso a yare kenkan esuamu abapa amane ne amamre ene ne eto aso biara aninti merebo nkai se dwumadi TY Baba Shop as usual on Anna Jacqueline Enterprise away mobile money one and also in a sing ma yadi dwumadi brew nti yeri fiase no yebeka ka ye ho e wona wotwe etwam ne ye fa ofa etoso asia no ho na ofa etoso asia no yebeka ka ye hu yi a ye hu yi se ehonom na nsemu esisisi ni nyina no atemu no dui no na eku inni hobi ani nti so nwa kwakeka nsem ni nyina wa ahemfi ho mpanyin atena so ahwe edi yie ato yie a sane awon awokan no se asemba ye di afompata ne yeni afomakum no na wode asem na to yie ani nti onyene fosu ba afie no na ne yesase otumi ye ne se ofre ne yire eku no obonamane ewo ne yesi wo ho nyina ani nti sada no ofre no eku kane ano no kan ni esi wa temu nimu nyina kire eku na mom eku asem na anya ne de esane se ne ana amanfo no koma ba no ne ade no wanhwe ya wobetumi atu ohene fosu ade so ani nti o kire na adwene ma oma ohene te asese se sa na be ye nen de a anko onya no nko no ninti obi de hye wo ngama metu ade so nanso ohene se da bi da etwase oni ni wukura oni ne bewu akowum eni nti eye saa no akuya ntena ohene nkyang saa na emom osanko ni nchi na ye nyina nso beka ya owu antweri ba ko mforo wa ba be fa ne maame aba be fa ne papa nyina akọ nti na ne papa nua berema ono na odi na aden ono na owo ho ne papa nua berema ye beka yi a na ne ding de ya onam one ne yire akuya duodua ene na ewo ho okokọbọ ngamane sei na ato no ewo na aware ase wote no obia ne de obia ye akuya duoduan eye ne de yie esa ne se ono wonim se aware a akukọ ware nyina no na enya ne de onye ha na nka ye ne mabia ne mu ba ko no wode kwakọ ware nti ono de o se mufra ama ba wotu mufu amu ntie okwa yere ka wani ne de woreba aba beje mi ho afuto nso mami anya sempa bia anka nkire no obo akuya semgui ono yankasa na eja ninua ye ya onam ono nso so ono yo mpa ne ho asem ti note na akura edi nkontomire wona ode wusu wanya adehye ware na akọ wanya asem a fa wasem ko wanim ne yende ye nimu ya bia ye betumi de aboawo nti asem ne ba asa na hawa akupa na nso wimu ye sakra na wa ma asem no amu no fom okọ sikasu ya no na honom na niama bebere kosi ya sikasu mu bosum bai bepie no so manensa eye besin no omo owo bi fi su ni mu bai ma ekudi nsa ko wuro owo ye num eho na nensa yi bedan mpatia ebi de eminye ni se ebi abasase yi so bebi ada eni nti ekusua osu na adwenwene ne kodan na nyina atotwa eprekope na momo hene ne manete asese omo bibi ya mane je ni kununkuto eni nti ekusan de ne sahye ntamam se ne ada oye no ye nani mobomobo no kodu fie no fire ni kunu aye ohene fosu brempon bo na mane ne atu ni nyina aye ohene anije yiye na fede ohene boya no ho ma afahye da na nkasa braso se woridi afahye no se besi yiye se mesi yiye se kire hunse ya den ne besi obeye ne ho den ni nyina yereba bebo agura akenkan ya etoso eson anaso ofe etoso eson imude yebehu ni yebekomu biara aniti mepese obefere wunua bi asa abiri on neure afise esese ohwe sa akenkan medwumadi no no so afa ne mobile phone no no so aba live wo ba behwe ne yakoso ye bi esan se akenkan ni mu ayede na niama bebere na yepese yehu yebekwa akosi aniti mere nsa ebere kura na masan abo nka bi o se TY Baba Shop ane Anna Jacqueline na ebo ye ntidom
me ya de kenkan me dwumadi brew nhoma no eye aku sika a LD apreku okuapemi ni de hyepo na kire ohuman ene nti merebo awura kenkan nim na yahwe ne ebesi wo ofa etoso eson nim mereka yo se ofa etoso eson ti asem no ye wosesew afahye no ho wosesew afahye no ho yiwu aka na nsa na ngasiw aburo no adontenhene soma kɔbɔ sekira ne ohene fosu nkai ma woda wo ho so samri nyina na ahinkuro ne munwe kura mansu no mu ayede nenen ni asekira ne na apanfo ne kire enye anubini odomankoma bɔ ne nson se kokroboti tuaso arani animhare oyaw ne mpuatwa nkuto ohene fosu nkrofo nso bua won bi pepepe eyi de sakasaka ye kese ba oman no mu obeti bron bi so ye emrante a asem ne ye won hi apegu obeti bron foforo so na ai obran akwato adere beche brada na abroso no siw no aduso no obi ana wokro nim wodi asraire ye yawe di nkasegwa twetwa mpoa adechin yiren sekira obo man duapuo ne dom tu nwomu omron so ne afim Kenkan nsem pi se akanfo asem o adanse ayo ukoka wanya amane adanse ayo kokana nya amane o adansa oyini fosuye ho beda ho ne obusuye fosuye ho beda ho mpren eyi ne nsem a eyeye opi a enye ma okyerew na sekira ne dom Kenkan ekunso esane se na enanu mu omfi edinti wotu bi mna ani se nani ewu aponoku ya nani ewu ye oyiwa oye mmobo se wakadan mu o aponoku ya kadan mu aye oyiwa oye mmobo wakadan mu o obi ayefro akadan mu ye oyiwa mmobo wori ese nyina no ohini fosu nkrofo no nso yiwon fefe wase okokonsani odangni medangni okokonsani odangni medangni oyawmea meya ubio okokonsani odangni medangni jaimanso na kuru wodanyi jaimanso na kuru wodanyi dabi odang bebu ekum obiba obibrefo ya enuwa ode anukrokro kwa aware ma anyeye atanfo mani ewu atanfo mani ewu mani bre a ebre kwa ahinu no ye ohine fosu de a wanto wanwia wansre eye ne de fa ohine sewo esewo a ohine fosu ye ohine sewo esewo yampa otamfo ani abre obeba mpren ofosu achami adepa ahine wa ya oseye yo ohine fosu ye nkwankwa ahine ne adoma ayisi aye omama obebara ayisi alata obeba mpren saade woyo onipa soro nware ubiewa eyi nso onya amanim ana ohantan ni ba odabra bani ba mia medimi sika mabewa wo akutia obrempon hunyafo nyankonu odi awuo ubaya use mede ageman akwasi manhu amane adwofo bia bayaw animde menwa wo bio a ojejereje bobuo omanfo wonso me mekasai won asiesie afahye no ho dedawo joda nyodufa
wɔde nsa kankyɛn wɔ bronze biara so fremu abosom ne nsamanfo sɛ afeadu wɔyɛ adom ma ade pakye a wɔbɛdidi ame wɔbɛdi aburo a edikan anu akyi wɔkɔ abojare ne ahemfi kɔyɛ saa sankɔ abosom kɛse kyenku abosom kɔyɛ amane bi wɔ hɔ fi hɔ kɔ pomu wofi hɔ ban no akɔnfo di nnwom ne hyirew bɔ kuro no mu aporɔw saa mmere no na wɔrenom nsa na wogorubɔ ma wɔ ahemfi wɔn so asafo man so de asafo kyene ne frankaa na wuta nso gori asafo wɔde asafo nnwom kooti bɛɛti him atuo nkakra ade kyɛn benada na nasoma de nsa kɔ abosomfi koyi ɔnene man ne tusi mpai srɛ sɛ wɔma oni natamfo so nim mpai no akyi wosiw aburo kan wɔ abosomfi hɔ na nu akyi nsunkwafo de aburo a wɔ kesekese guutu anɔpɛmu wɔso kyin mmrɔn nyinaa so kyerɛ sɛ wɔn awie nneɛma nyinaa anya sɛ kyerɛ abusuefo onim hare fono a na anka ato adidi ne onom anka onim humani biara rebesiw aburo ne fi apohu fitafita ayam aka no akɔnɔ benku a ɔkyena ne naadekyen wobedi wɔde fan ne nsumunam na edi afahye no akyi obiara wɔ ho kwan sɛ odi aburo aduan kosi sɛ afedan no a wobedua aburo na atu mpɛsɛ aburo siwda no ɔhene yerenom resiw aburo yam ne nansa so no wɔde ayɛ aduan abesi ɔhene ne mpanyin anim de bi akɔ abosomfi ne pow mu saa afehye yi nkuto na ɛwɔ ho kwan sɛ wɔde mmɔre a aka kɔ ahemfi ne abosomfi ɔyɛfo yɛwo na wɔde kɔ hɔ dahunu biara a wɔbedi wo kasa ama watwa enwan nanso esane sɛ ogya a ɛbɛtɔ kurom nti nsunkwafo no woso to anɔpɛ no pɛ nipa siesia wɔn ho kɔ nea ɔman hene bogwa no ankyɛ na kyinisin afiase suse so dadim na nadɔnten hene nɔreba wokrotia no ɔmanfo no bɔ obum kohyia no okokyia na nagyeman no ɔbɛtena ase na ankyɛ ahemfo nkae no nso bae afei na ato anibere nipa abɔ apɛ so wɔ nea ɔhene te na nea yɛ den ne sɛ mpuatwa nkutoo ane erugu so ɛwɔ hɔnom mmea di asrayere koti beti no wɔreto ayisi alata ne ɔhene sɛw kuro no mu mmerante nyinaa gboru asafo wokurakura tuo ne nkontimaa de mirika di akwaniaba wɔn ani abere sɛ ogya ɛka de na wɔto si ɔkwabran so tetew no animuno sɛ asonkɔfranka di ahim bɔnfrɛtɛ arani asafokyene ne nawuta ne mmaa wonya sumpo wɔkɔ na wɔba nyinaa na wɔwoso astuo ne asafo dwom nso gu so se onipa a ɔbɛko nnɛyɛ na nnɛyɛ na onipa a ɔbɛko nnɛyɛ na nnɛyɛ na nnɛyɛ no nnɛyɛ na nnɛyɛ no nnɛyɛ na se wusuro akonfo a wudi asrayiro ose akrampare singo yangara ose akrampare singo yangara obi ani nso yanga yangani nso bi ade e beba okototaga
ochre abran akrampa ye yenga ose ye akrampa resingo yengara obi ani nso yen yenga yengani nso obi ade beba aye yebekun amonini ato asafu akontie asafu kontie yekum sansa adi akroma de ye okun adusi o aye sabri na yetie asafu dom empu etwa ene ne yere koso ya na enibere aduampa afashe bri yedu won asiwe bro ama ne wode bekọ abosumfi wodere kwadadaho akase eku ne sekire abebegwam atiefo ene ahwefo bri eduni na mom fa edu no mefre me hoho a da menya na waha no na wabem ya twetwemu nkomo na ya hwe ne ebekwa akosi se ya hwemu yi a afasha bere na du sane amedi kankan no onasi wabro no e wa ahemfi na mom enu ahene yire no mo so ye okombere na du ya hwe se na mrante age asem ya bo wombo e wa abonten ya se anko ne ebe esese won wojetuma anhwa okumpo betumi asi wo kuro yi mu aninti medam ohoho na di se ne na ore hweyen de enani wude di kan ore hweyen a obeyo ohoho ama wo na mom wo ye da wo hweyen de a onyo ohoho kura eye me nua bia abena mponsa ena na nwumire wasan aba ba kan yensa bio e wo hanom ma ye betwetwe nkomo a emu ye hwam babna mama akwa aba e ba kenkan medwumadi so yo se mi je mi di se bibia ye boko ye da wo tweri ampo nyankopon na nkasa ase ya bo Owura kenkan nim ye hu se onga hyehye sane ampanyin kwa aginan no wode to ho se afasha bre ni dusu a na eku ni sekira ba besi wabro na nokware ni nwa hu se oye besin ana se onye besin no ejaribo eje nya ba bedu aka se eku ene sekira ene ahene no mkae no be besi wabro ni ehu se ambani ampa eku ye besin ana se onye besin na mom tiemu no yenhwe eniama bi a ededi wo ehomanim sasam ya bai na eyese kro manage asem yi bo wombo ana ya hwe won suban na wori danedi a na eyese woja asem no bo wombo ana na wase ene akenkan so yo na mehwe ni akromafo no ereye se ekuye besin no hena kobara no rugu akumo no fi re niama bia ense mfata na me se akromafo na ensa ko ngani tumi biribebiri saa ne den ti se se ngani biribebiri se enya ohine kuma bia asem eye omahene fi asene yakenkan ye ma etiefu mu se eye omahene asem ne yeka na omahene so bia oyo ohine ponti se na asem ba na akromafo ye jigbo ngani bebiri efise yakenkan impu atwa ne ade wom sa oburu yawo ne ade wom sa se omahene oye kuro tipanyin sa eyere hu abasem a enyo ni pakuma bi keke hu na abasem eyo ni patitiri ntin ja akromafo jigbo ngani mu na eye na mu moje kwa achi dodo ensesan ke eye animanim heya ensesan ke impu atwa no ene oburu yawo no ebe mu bebiri eye sanso ya nipa wa bonte mo beka se o nipa okuru isu de sebi bo mu won ntino ojego won ani ase bebi no eye febi no enye yo medawase wo wadwenkyere na unsusu se na nipa bebire ne nreye ana woye no ne fapem ni nyina ne se ohina kwakọ ware besin na eye achiwade ma ekonwa ana ohina te so sania ewo akanfo gidi mu no
ebi mpo a na akwakofa musu bi aba bre kuro no nti na nania kuro ma ne ye no na em wo ye saa no you demudi enko ekunwa kese saa na mehie na me saa na say demudi enko ekunwa kese na ekunwa tuntum kra ho demudi enko nti ohene ware besi no ohene di ahofa achi ye di kan ohene di ahofa achi isan se manim sebi ohene ene eku ko ni hia kakra wode mu hu se eku eye besi sesanka otu hu anamon se wodo obi a wodo na yembu anyina kan nti ekeka ba nyina no hu se me yiri ye besi nga da bi be ba wo be kase o meye bibi wo be gwam na ohene nso ene ye nhwe ade a se bi wakase saw kra obe dan wo kakra obe tutu ntamem kakra nti se abasa na ba ku pie na ipe hu nti se na ohene no do a no wo meku na wantumi antu na mam ho so ha me kakra esa se dem di no na hawa bia wan na no oni osen no hu be bi o de be fa na o de be ware ohene mpom saa na so ohene pom no wa ye na agya ye na nanti na esa ohene no otumi tusu ya na mon de ne fasu ase ko ye biribi a anka militia mu no se ku se ni kokora bibi mu aso bi betumi aba nipa beka se o se na ya ate se so ohene yire kora adidem na mu na ntisa dimidi ohene ho ya kakra se wantumi anye bibi wo suma se kora meku yi wantumi anye bibi wo suma se ameku aku yi ni bi oni obi so se oni obi yo nti na sanka ohene ebu na ketem kakra na nka oye bibi bu ya eku yo meda wan ase na mase mi se di wo bio na wo hwe impanyin agina a wotui ene nhyehyɛ ya wo ye gu ho ma fashion na hu sinto kakra bi wo ho ana nhyehyɛ ya wo ye ma afashion ewo kwangbe so se bru na fashion ebisan se afashion no min dada afibia afi ade a wo ye nti na mi hu mfonso biara ewo se meretwe wa adwene sisu yi a ohun se wo ye wo adwene ewo mu de sa afahye ne ya ade ya no wo ye na afibia na mom na afidi akwaye soronkokora esane eku insa na obiare pa hwe na mfiase a wo kotena asibu asem no ansa na wo bebu asem no kora na mpuatwa ne ade kakra wowom ani nti na nka misusu yi mu no makwakwaye ahemfo mpanyin a mo kuro mu amatena se aka asem ne de anka mugusu hyehye se wo beba besi waburo na nokore ne nwahu se akuye besin ana so nko nye besin no na nka wo betumi aka biribi kakra afa ho se abdane dua se mpuatwa nka se gwa ne ade no na nka wontumi mmra kuroma no se wontwe won hu fi saa ne ama na ho ana ni nyina mpuatwa yi ko eba nyina ne oyawi ejina ohene yere se kyira so ene ne oye yo ne abawa yi ade awa ye fa ohene yere ko asem ni si wo fie ni wo fie ho ene ne ogina ho anko kan kyiro ru abantenga hena ne bete nti ejina ohene yere se kyira so ohene se kyira ono no ma sa mpuatwa nyina bai efise abawa no kohwe bai ye Kenkan se wan mo bia ante na ye den na abonten sofo bi na ese fi ahimfi wo ene ko abonten nti na ensese se kyira na san ko to no asen so kakra ene mere bo se kyira echi san ka se kyira obre no kuma se kakra esan se ohiri no onim ne wakofa aba wakofa keke onim ne wakofa aba nti e ka ohene nko a anka enye dedede a anka mpo atwa ni oyaw bebe ma esan se oyaw de ba ekomo ohene yere kusika oyo ma ohene yere wa hu na meke oyo ma ohene yere nti na esesa anka se kyira obre no kuma se kakra no ye ne ntobase unu kunu ne woden no do bia aba esesa anka se kyira tumi nya kuma no tumi ne kunu kura di nkita ho kakra no kyira ohene se ohene se na aba me kurai me hu bibisa na ma bibisa enti
ɔhene yɛ nipa baasa kura agyina tu da nie betu ansa eta so ahemfi mpanyimfo kura mitumi yi wɔn tim sɛ wɔn kura wɔtumi de akɔ abɔnten nti na ɛde san kwasa kyerɛ abrɛ no kumase nanka wɔtumi fa wɔn ho adwene wɔ nipa baasa no sɛ wɔtumi fa wɔn ho adwene a anka ne nyɛ ni sɛ ɛbɛkɔ abɔnten na mpo etwa fi abɔnten ya de bɛba ɛbɛyɛ ɔhaw ne ani wiase na me mu bio a na me pɛ me bisa sɛ nti na sampo atwa yɛ atuya ntumi yɛ ntwa yi na yɛbɛtumi de soboɔ ne bi nso abɔ mpanyin ana esan sɛ yɛhwɛ fibire a wɔtena asɛm no so kan akɔ kɔpem bere a afahyɛ no dui na nka wɔbɛtumi aka biribi akyerɛ kuroma no ama wɔn agyae nti na kyerɛ sɛ wɔn agyina itu no na sintɔ kakra wɔ ho saa mo ne mpanyin na mo kuro no so sɛ bi sɛ ɔman yɛn no kuro ni wa mutumi hyia ɛfa adwene bi abu akuro na nti na asɛm aba mahwa na agye nsɛm nti mpanyinfo na wanyinfo wɔn nso yɛde sobɔ kakra bɛbɔ wɔn sɛ wɔn antumi anwɔ dahuru kura amfa kuro so si ɛnɛ de sɛɛ ne sɛɛ kuro yi so ayɛ hyew ne ɔyɛ ahodoɔ nti yɛbɛyɛ a yɛhu sɛ sɛɛ a yɛbɛyɛ wo sɛɛ yɛhu sɛ wɔrebɔ ɔhene din koraa kyerɛ sɛ yɛbɛyɛ wo biribi yɛde bɛfa mmara kwan bi so ahemfi mpanyin na ntumi ayɛ sɛ nti wɔn agyina tu no ɛmi sɛ ankɔ yie sintɔ wɔ ho yo meda wano ase atiefo yegu so a wɔrehwɛ yɛn nyinaa na wo nso wode wadwen kyerɛ nso ɛfa comment section no mu ɛwɔ Facebook na wode ba na mapɛbere akenkan ne nyinaa ma wo mmere no yakɔ nanim na mɛfa saa akwanya yi so ada etitiri bi ase a wɔbɔ yɛn chidom kɛse pa ɛma yɛn dwumadi egusure kɔnkan a saa biri baabi a wo bia ogusure nyamu daw egusure sua mu abapa ɛne emu biribiara ɛwɔ mu ne edikan kɔma nana ɔkweampa ɔyɛ akuapem tufo hene gyase hene nana yɛdawase na wo mu akɛse ne edi wo bie kɔma Mr Bright abusua oso wɔ akropon akuapem yiw Mr Bright abusua oso yɛdawase ɛne wo mu akɛse a wo de bua yɛn na efe ne oditwato ɛyɛ Owura Roderick Irenchi nso yɛdawase ɛne wo mu a wo de bua yɛn yɛdawase pa saman mon nyina yɛn akyi a dwumadi yɛntumi mfa mmerɛ mu sɛ na yɛde ba bra no sɛ yɛ sports o sɛ yɛ amamre o sɛ yɛ kenkan me dwumadi ankasa mo ammo yɛn akyi dɔm a yɛntumi mfa mmra sɛ na ɛsɛ yɛde ba no ɛne nti yɛkasa otweri ampɔn nankasa nhyira mo ɛwɔ ne amaya ama yɛn kɛse ɛne nti ahwɛfo mɛkɔ comment section nim akɔhwɛ sɛ wo a wode aba no na tew mabobɔ so na yɛde akɔ yɛn anim na merekɔ so ya rekai wo bio sɛ TY Baba Shop ɛne Anane Jacqueline Enterprise ɛna wɔbɔ yɛn chidom yɛde dwumadi nso ɛbrɛ wo ɛde ti meretwɛn wo comment no afi live session ni mu yo enti na me gusuru twentwan mo comment no yemfa asemisa etwato nwura mu na efe me nsa nka ne yie de na ye de dwumadi ne beba na wie na se yehwe ne yie a bra ekukọ Sika su ho no enwoma na me yete asese na ye da wonkọ asu no ho ena okwai yehwe yenkuro a yetim
ewo bebi a yewo ya mpempi nipa nye sanema ni se ebi abnada wonkwa afum se ebi a osi esuye eda esubontin ye eda hei wonkwa mu fida wonkwa mu anojo we awaye se nkwo ho mpempi ni nipa bi nye sanema ni na yehwe ne yeto akuya okọ nsu no ho dabone no okohia sika asu uwo adwenkyere bi afutu bi ama nipa bi a wone wonye saa ne ama yi ni ana nia emma ene na mafo ya bankasa yenye amane ni amambre ne bensem bi ndino eye ebirum baka se Kristo ro no bo wi ase ya yewe ena odi amane to ho se abosom wo ho uya udi dwuma bi a eni nti na yewo Kristo ma fa hye kora wo ho ene yewo sebio mani amemufo so yewo wo na fa hye wo ho na udumi nka se udidi na emu unje na nanu mudi ni de nti ena obi wu a onzori bi o de nti na obi wu a onzori bi o asemisa bibi wo ho nti na owu onzori bi o anka obi ewu a obesore esan so obi a bakase mi je bibi a mi wodi mi je bi nyanka ma didi okọ fa no che we okọ e wa me o eni ti tumidi wo ho na ni ama ye je didi ye yesua biribi atra so obu ho so mako kenkan ho abu oba bi na kire me se nyankopon kura ani ho homa ben onyankopon na kire wo homa ma no afu mesere enyo nyankopon na kire wo homa na me ne wo ye ni ho ti okonfa no che bere so oyise me ne se na wo ye nyina ya betu ama ne a wo se wo na be nkume na ntu fa ha ni fa ha ni na ntumi mo fa kwa mba so nti se wo je odidi a je di bre wo enya chinye enya ntokwa enye me nya ni me je di sumidi wo ho bendi wo ho eni nti ya wo we ye nye ni amani eza se ye kukuku mi mpei mi chie yi na mi nye yi na mi nye yi ni a ye be ma waje bibi adi ni baba anka himfi ni wo na asore dan wo bia wo na amani a wo ye wo ho nti metu fo kakra se yema yen adusuade no aya yen fendu pempensu a yen a ye hwa ene yen tipen ese esan so u tumi suade ndu ba bia tumi ngase papa asemesi akọ e meje tipen so sebi wani ya hare debi u school akọ edu echi nchira wo saa se ya wa je tipen ntin papa mo chawo ye suade ko echi da efe yo bu ni adwuma ewo yen asitinem u nipa ubebu amane a ubeto ubu ade a ubebu titini ama ewo titi amane a ewo ho se ye hye coat na ye firantama ni nyina ye amane a ewo ho nti adibu ena adibu enya aba ubu nipa na ubu ade a ubebu amane ewo ho a wo beto yi na futu kakra yo medawase wanu huam ewo okasa kire soronko a wode ama ahwefo ene yatiefo enti wewu nye biribi ni se biribi wo ho akudi asunu hu okwai na ne hu ewu ene okwakodi ene ma no kwai wode woto ebi asubontin bi da baabi obu bi tare baabi a eno nanananom ne ade eye hu nyankomade wo se wunye ehu ne ama biara ni nti se wonti aso ya wode kwakoti aso ya ya hwe anase ye hu ne eto yaku odumpo de wanko ho so kwakoso esu na hwe okọ ho so kwakoye ne biribi ena onya na ama ne hunu eba be to no atiefo ene ahwefo bredu se bra wode ma me se yenye se adwumadi ni nyina aba da awie da se ne mepese ye behia bio na bra ya ngabo Owura fa hye mu de se akubeyi ne nsa na eye sika kokko ne mpatia se oyi a se nye no se beye no se sekira nso beye ne hoden se amanfo ya mpu atwa ne nkasagu ahye wonafunu muma nso beye wo hoden ni nyina ye hia da se na ye beka ho asem ani ti pebre
na hwɛ bi frɛ wo nua wo yɔnko wabusuafo akyirikyiri ne bɛnkyɛ nyina no wɔn so wɔhwɛ bi madam ase sɛ enanwumre mo bɛka yɛn ho na yɛde kenkan bi dwumadi ebrɛ na ne nyina nso yɛ fɛ da sɛ ne yɛbɛhyia memo bibia adwo